Sa efa amamra ne amane pa de ewiase nyina nim sa asanteman totonase na ya amamra ne amane nso danso na efenso ne santi na nanoma trankonwa ne asanteman union wo Switzerland ayida ponda baako e de se ya amamra ne amane mu kema wo osana busumi ya ne nefu etoso enso mfipimienu ene edunkuru no mu eda memene da asanteman Europe ade se na nanoma trankonwa ya de da Europe amaya hodo nyina ede ani Switzerland ni akobo Switzerland hima nana echa oyi akwan ene ne mpanimfo chidom na ya dan ya mambra ne ya mane ahodo adi nana no matrankonya wo Switzerland ede buo ba ko ekum no mamienu o eda memene da osana bosom ye toso enson no amu awia no mienu pepepe kopim no num nana no matrankonya bokuntunkuni mu de mpanimfo bi akire se ahema nom amoma betai Switzerland hima echi obefa amambra ne amane so no ayi oba panyin akosua ti wa akire se kontihema afia se wa se jase hema akosua foriwa se chidom hema ana afei ama kunadu se adonte hema na ama se wa nso betrem se akwamu hema na oba panyini ama eje wa nso ye beyi na akire se ankobia hema ana afei akua dan kwanso wabeso asom se aboafo hema na nanyumre no num ekopim eduba ko afei na nadwumadie no edure ne mpomponso pa na nanom atrankonwa nyina ne asanteman de hye ebo kentem na afei wa bo edwatetrete akire amansan na da no amamra ne amane ahodo be dead se kayo sakwanche ya de fa sikane ya de ye ne senti anwumra no na nanom atrankonwa ne amansan nyina ya bajeje ntobo akra ne de aboa asanteman union ye wo Switzerland na wonsom woni nipa dwumadie ne nyina abekoso water strassi number 18 postcode ne ye 8105 Regensdorf ye wo Switzerland abusuafo ne adofo amumye nyina ye momwen na ye nkon kotachire na asante obika asante obichire asante kotoko ukuma pemwa apembeba asanteman union Switzerland mo kwaso